Na me ne Nana Ahima ntwe nkɔmmɔ. Nana Ahima, makye o. Yɛburo agya. Na ho te sɛn? Nyame adom, adawoma ne mo mpaebɔ. Deɛ yɛteeɛ no saa anaa ɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ anaasɛ atesɛm sɛ nationwide strike ma declare a nkwadaa no aduane no moagyae noa. Ɛyɛ nokorɛ paa. Nti mo hyɛ aseɛ da bɛn? Ɛbɛyɛ naawɔtwe mmiɛnsa ni. Naawɔtwe mmiɛnsa ni mo noa nnuane? Daabi da. Moasi nkete? Yɛsi nkete. Kwara ɛ eh, aban no ɔde mo ka bɛyɛ sɛn ni kyerɛ bi mu ye. Aban no ɔde yɛ ka three terms watua one term but wantua wɔn nyinaa de ama ama wɔn. Ebinom anyɛ bi, ebi nso deɛ yɛatete so. Nti two term aka na ɛsɛ yɛmfa wɔmfa one term no ma yɛn na yɛmfa nkɔtɔ yɛmfa nkɔdi dwa na yɛmfa nyɛ aduane no. Ahohiahia bɛn na saa adeɛ wei baeɛ mo nna mu? Bàjẹ́ o se. Mese ahohiahia bɛn na saa adeɛ wei sika na ɛmaeɛ no mo nna mu? Ei, Yɛbrɛ paa, yɛdidi nkurɔfoɔ ka. Nkurɔfoɔ ama yɛ nnuane a yɛde yɛ nnuane ma yɛ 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 mma no school feeding ɛyi sukuufoɔ no. Wɔn da yɛ ka, wɔn mma yɛ aduane biom. Nti ɛɛ nti ama yɛn ho akye yɛ paa ne yɛnni sika biara so yɛde kɔ akɔ di dwa no. Ɛnnɛ nneɛma boɔ dendeenden. Woyi woyi sika biara nso baabiara. Ne yɛsɛ yɛsɛ ne sɛ ɔmfa yɛ sika no a ɛwɔ hɔ no ɛma yɛn na yɛmfa nkɔdi dwa. Yɛntumi mma nkwadaa no so nnidi. Yɛka a, asɛ wɔabubu yɛbubu nnua ahyɛ wɔn asom. Ne yɛn nso yɛ yɛ yɛte hɔ na yɛhwɛ wɔn. Na sesia no akwadaa biara no ete sɛ na aban no ma mo sɛ 90 pesewas o sɛ 95 sɛ 1 cedi. Sesia sɛn na aban no de ma mo? Ɔma yɛn 1 cedi na yɛate yɛ 3 30 pesewas na yɛ 97 pesewas. Sɛ wɔn sɛ 30 pesewas no yɛ tax. Ɛnɛ nso nneɛma bo ayɛ den. Ɛna yɛaka sɛ 97 pesewas no, ɛnɛ ntumi ntɔ hwee. Nti yɛsrɛ no a ɔnto yɛn mu, ɔnka ntomu no mma yɛn na yɛnhu sɛ yɛyɛ yɛkɔdi dwa yɛkɔdi dwa wɔ sika no ɔde ama yɛn no. Yɛde yɛsrɛ ɛyi three cedis. Ti sɛ three cedis no koraa ɛde ma no a, ɔmaka ɔmpɛ abɔnten ɔmaka bi ma yɛn sɛ bi a ne ma three cedis no ɛde ma yɛn ma mo sei ɛno na yɛretwɛn a Yɛtwa atwɛ atwɛeɛ mu a wɔfa maa yɛn no. Because me te sɛ mmarahyɛbadwafoɔ koraa no na ebi mu koraa pusi sɛ nka wɔn nyɛ no five cedis ɛna wɔn yɛ nti deɛ ɛte yɛ no sɛ three cedis no deɛ aban no agye atum na one cedi koraa wɔntumi ntua na three cedis. Ah, sɛ ne na yɛ yɛ yɛtwentwɛn no because sɛ sɛ one cedi wɔntumi ntua one cedi na ne sɛ adwuma no wɔn pɛ sɛ yɛyɛ biem. Cause eh, saa ade no a yɛyɛ no, yɛboa sukuufoɔ ma sukuufoɔ no sɛbesɛbe wɔn a wɔte fie no a abaatan no nyɛ sika ntɔ aduan mma wɔn mma nnidi anapa no. Kɔ sukuu, wokɔ sukuu a wobɛdidi. Wɔhyɛ no ataare, ɔnya ataareɛ bi ma no na ɔsɛ agya, ɔde kɔ sukuu, ɔbɛdidi na akwadaa no asua adeɛ. A yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛma obiara biara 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 kɔ sukuu sɛdeɛ Nana Addo, Nadaroma, ɔyɛeɛ no. Nanso seesei deɛ aduro no deɛ ɛden ma yɛn. Yɛn nyinaa yɛreboa. Etu ho adwuma na yɛyɛ nanso so ɛden ma yɛ sika no ɛnni hɔ biom. Obiara bɔ ka. Sika a yɛde hyɛ aseɛ no, nyɛ saa sika na yɛnya. Ɔho, nti na yɛpere sɛ aban no ɔntom kakra ma yɛn. Ne yɛ sika nso ɛwɔ ne hɔ na ɛyɛ 97 pesos no a ɔpɛ sɛ ɔtua de ma yɛ first no, deɛ aka mu no ɔntua no mfa ma yɛn na ɔnsate foforɔ yi. Ɛna yɛka a, asɛ yɛbubu nnua ahyɛ wɔn asom, wɔn nte deɛ wɔn Ɔmo ntie deɛ yɛreka. Hmm. Ah, mate. Yɛbɛbɔ apini eh, school feeding secretariat na yɛbusa wɔn. Why? Ɔmo deɛ ɔmo sɛ ɔmo nka nokorɛ o. Ɔmo deɛ ɔmo nka nokorɛ o. Secretariat foɔ no nka nokorɛ nti yɛ fɛ yɛn ankasa. Yɛn na ade no si yɛn. Yɛn na yɛfa no sɛ nsaa no agu yɛn yɛ yɛtwerɛtwerɛ. Secretariat foɔ deɛ wɔn bɛka biribi koraa ada no mo adwene. Nti mo mmisa yɛn. Yɛn na kuo no atua ne a yɛprapra saa atare soɔ. Secretariat foɔ nka nokorɛ ho. Secretariat foɔ nni nokorɛ na ahema. Yɛnka nokorɛ, mimi se yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Okay. Maame fa nsia yɛbɛtoa so afiri ha nom. Nana ahema ɛɛ esia no.